no mo be o mo ka what's no sorry mo se galamse na mo kum krofo ma wo wura mo tutu tuo mo krofo na mo pa cha o ra kwa na ko tutu tuo mo no a akwa wo betuma to excavator o betuma to caterpillar no ana excavator na ya kwa mo dia na na mo pa wo mo to excavators ani caterpillar ba sa krofo na mo kum krofo a wo mo pa bibia keke e wo wura me say we are my ya me nampa mo Domahene, I respect you a lot, but I will never allow you say ubeki kasan semen nana ya person bi o Ghana ye rotum for say to ebo dwa wa ma odin enkonya e hye na konya se enkura wa ma konya hye na konya se ene wo se wo be peja wa ma dane oman hene wa ma odin uni asem bia wo say a drum pempen so baby obi a person dey asantehene nim twitwiri form e was said stop at once. Nice GA. Ansana meshe nsem me say e doctor Amwakohene e Ashanti regional minister asem ba ko na mpese me ka kire no isen say ye wade bi ono ma oh yeah one way you work but you never have a legacy. Yes, ministers will bring up Ashanti region. The reason why they don't have a legacy, it is because they work as a partisan and as a partisan minister. Yes, if you want a legacy, work as Asanteman. Work as Asanteman minister. Sorry, if you want your legacy to remain, work as Asanteman minister. You see, there are things that oh yeah, oh bon more about it, but I say behave as an NDC minister, which is not good for your legacy. I am saying this because you are young. It will be beautiful, say you have a legacy and you talk about, oh, this young person, the buyer, or not the youth, everyone was relating. For Asanteman Bejuatu. But if you behave like NDC minister, your legacy is at stake. Behave like Asanteman minister, because if you behave like Asanteman minister, dear, why do you be I say a bit like a bear say uye bibiama Asanteman as like different entity. People will forget so crowd you belong to NDC or any political party. Yes, this is my message to you. Yes, well, idea only fire service 1 year and yet no cray one and yet eh and can yes sir oh be a catch oh because and you may cause now who could pay firefight and I say a firefighter so no move to ja no who you may be in Kuya we minister international minister no you don't put camera on you na enkasa en tiati omo to say like omo effort ne kwa untimi unkasa nto ate effort and yet so that when they talk back it will be like oh me penyin ahwe na obi krampo akwako lose the seat. It is not good because we'll be losing the position just because if your baby be different than your question. And yet, my make a region biao, but Asanteman did it different. Kwaya odo mo fast no. Na mianim entwe nka because we poster make key from beginning there's no poster like what appreciate your effort no. It's not good. And you're fine. Minim so you're young there. Ntino nyoma bebre ho no ma eya na ho prese like nyoma bebre o minim say nyoma bebre ho eya na say wo be prese wo be ba camera mu because you are young fine, but men to what firefighters effort nyamie no nim no kra wo say unim pa apefi say oh they are going through a whole lot of challenges.
before God and man, you know. What the why helmets no. She said the fire service for no. Look at what they went through. The helmet and I mean, so it is a one to me and cash. I mean to at home effort. Me man in your sense of man, and you're fine, because already said the helmet na high sound option. So into the Cassasi, I say social media, who can now that police for any soldier form of pass it through us here. One year fair. It's not fair. It's not fair. Cry. Into the kind, a message to be. I wish you behave like a Santiman minister. Don't behave like NDC minister. Because NDC being a minister, time I bet end. But if you become a Santiman minister, you never end. And your name will never leave the people of Asante. You see what Asante make because Asante dear any political party may say region be me, but Asante is different. Opa, do research. Mr. I wish you understand this. It's my biggest wish. I wish you understand. Yo, obviously, metwa and semi so. When him say, domain is a semi buyer than issue will be Opambour so the fire and the can semi bleach. Or can semi bleach channel. Would it be a foot any ante a demand? Na ne semi no kind dear. Meneno, Jennifer in cinema. Only for Patawadorma, Domahene, Anna Akasaba Bontain. Now, I pay the Wakasa. Wakasa. Nano Samaba. Patronano send video in Ampa. Very good. Yes, sir. Now, only for Casino Sam any video. Casino Sama a video. Yes, sir. Abba. Abba. So what you say? Yes, sir. Yes, sir. Emfonini Shanimu. Emfonini Casa. Abba. Yes, sir. Yes. God bless you, sir. Now, only for Patron, the Casa of the Casayano. Patron Casa in Shemensia. Said the anti. Only for Patronano and Yura, His Royal Majesty, or 2 4 or say to 2. Only for Patron or Fred Jano, Pojano, or Senate can say. Only for Patron, I might be a Punoni Ahafo. I'm a Patron almost Simonsia, a Sumensia. Now, sir, a minor is Simon sending in Ano. Only for Patron 2025 fee, or Peja Sam mining in Amabay, a mine. Now, only for Peja or Peja or Mudibm. Esan say ono na wo se wo ye na wa anya so obi antimi nye esan say aman no omo som no na ho nso eye ne dia to di for patcho video ne ba na no akire no ana di for patcho domahene akasa say sa aman no a odi for patcho His Royal Majesty otumfo o say tutu patcho obodi no enya Asanteman edia na mom patcho eye aman a omo som e opono ene hafo na odi for patcho the kasa mu na mi kotu yi wadawroma or day Yura, His Royal Majesty, Sir, Otimia Sadia, and so on, Peja Samino, I'm Mabaya, Amaya, or Nona Kunya, what this was said on my hand, but to us, what your face. Say no can. But you say, where we, Pato, the cats all kind. Pato, oh, yeah, not the Wadauroma, Pato, Ora, Kofi Aduma, Nasama Babonteno. Or the for Pato, what I say, a propaganda. Now, odi from Pacho ansana or this propaganda eko wie Kofi Adoma de ne begure mo no ana wo ka se nan sai galamse won sense bia bagana ha na galamse won sense mo bagana ha no be Pacho akopie se odi from Pacho bodi no a edi no Pacho wadawro mo ono ne nsa na me kotu Pacho o se tutu ewom a etere se be Pacho galamse no odi from Pacho eba ebepie mensia. Now, Odin for Pato, Paso, Emi, Etia, see who say, Me Pato, you would our take a course for Pato Galam say, no me Pato Yebi. And the Anyan cray. Oh, he was saying, as a young man boom for Okasan some bamboo for Anyas and Papa, and Yan cray. Yes, on will be a tuna cunyaso. Yes, so be a yebi tuna cunyaso, be a Asanteman baby.
na so som manhia de wo mu se ensantema nyina hemfu nyina som manhia siso hene bi ye bi wo ba bi no som manhia no kyese manhia na eye that's right fa we se tam kwala se me fa to nchen ka sem papa mami die etodi for pacho o se wie mu se me pacho Kofi Adoma nsem e ba ye se pacho etuo bi ato na e wo se doma hene be kasa na doma hene ko he Kofi Adoma na odi for na hemfie ana etuo no to ya me pacho e bo Kofi Adoma no o tese ni nyina ye propaganda ya wane e propaganda man odi for pacho o be so tese propaganda e free Asante memu ana odi for pacho e pese badoma se Kofi Adoma no ye di o ye himfani pacho o ye bunu ni na eye dan na asandefo na invite ni program no odi for pacho Debbie asandefo na invite no odi for pacho Debbie asandefo na so ne no koy odi for pacho Debbie asantini na tutuo no bonani odi for pacho Debbie na fe dia bebiem what the questions mabusa on odi for pacho wadama asantema na frɛ no me pacho Debbie asantene na mo obi frɛ no odi for pacho Debbie say mo Domahene, I respect you a lot, but I will never allow you say ubeki kasan semano nana ya pasum dia ogana ye rotum for say to ebo dwano wa modin enkonya e hye na konya se enkura wa makonya hye na konya se ene wo se obepeja wa madane oman hene that's right wa modin uni asem bia wo say adrum pempen so ba bia obi abeso de asantemanim twitwiri fom e was say stop at once you wura otim for say to obonidin odi for pacho wa monidin wana akonwa esom no yes sir ana waka wasame boa pacho ena waka no so be peja san konwa nyina da no wo aman hene ani aman nkro me pacho e wona hene waye bone waye bone odi for bone bi ani oni ba kokura ni waye bone ana obi som wona wo hunu som no so faso na o be hye na ni munyam de osofo nka bone ni ya me pesa me chira ni say you're very careful sene be ya emfa ye ne bia magana ha nemu ade asomdue ene beba tribe bia wo Ghana bia panimu nyamma ni hene sana santemai etie also for metima beka asantemai abakwasem from generation to generation A to Z ohine kase abako no machia otumfo opokuware the second wo free mu satam no ba Roman cathedral satana mesme ya sorry e odi chem so ya sorry e branda nwumre bia ana ya wada nwumre e wo park ne so na eduru kwasi ada na me ko Roma sorry wo cathedral enti omo de ne ba sorry ya na oba 10:30 o 10:30 no ma pon 12:30 obi asamne ne bia wonwu ya na oba bia bi on media mekan enti omba ya wo office bia no om de ne tena ono ko abonsa no wote ho enti me bana me ya dwuma na me so the whole Asante memu ha obi pe rozo ana Roma ne ma to ade so oba me ho ne wanya bi e de akobon pai me ma abrofo ne me kra abrofo no de aba from Rome straight samba to bebre boxes bebre so what you say yes enti basa what one more mo frame me na oton ne ma na mame enti me kona bi ko kire ne ade a o se trans me transform so mpa sorry ten konya so o ya kwala da chen o ba bi ni pakese na o kan sam kire me ni di nkomo na o kan sam kire me o na o bra ne ho asese ne hu nyina enwi fe ne na hu nyane ne nsa ho ne boso sofo nya sam ketwa na so achi nyina enwi me na me kasai ya frama yi fie kwa me repeat e said ya me kan ya no kre onu mi didi nkomo saa no kan sam kire me etina me kase same pankam ko ji aso akonya etu hwe sam na ruade shira no mi adom prom abakwa sam no ni bebrebe so atiase yes sir ndi tu mi ye ruade dia amen osofo me mfam panimfo ni menye fom de matu bia no panimu anso ma kanti minu de wide wadu ti me mfam panimfo ni menye fom obi di panimu ni menye fom be se me fa na damfo me pesa ne ma no
nti otumfo said sɛ na otie bia na wɔyɛ asantehene wɔyɛ wɔnyɛ wɔyɛ asantehene ne nipa bia nso ntimi ngyeagye no agye Onyankopɔn. Oh yes. Dɔmahene nso yɛ dɔmahene ɔnyɛ bonohene wɔyɛ dɔmahene bonofoɔ nso nyinaa mpere nso sɛ dɔmahene ɛmɛyɛ bonoman nyinaa hene ɛnyɛ de abonofoɔ apere sɛ bonofoɔ so bonofoɔ nyinaa apere so sɛ yɛn nyinaa yɛbɛsɔ yɛ akyerɛ wo yɛn nyinaa wo ne yɛ hene kɛseɛ ɛwɔ bonoman mu nyinaa ɛna ɛwɔ sɛ wokasa ma bono na sɛ bonoman ɛnka mmɔ mu nya sɛ de yɛsɔ hene na mmɔ woyɛ dɔmahene a wonni tumi sɛ wokasa ma bonofoɔ na mmɔ asanteman deɛ yɛwɔ otumfoɔ sɛ etu asanteman nyinaa de ne deɛ ne buo nyinaa ama otumfoɔ sɛ ɔno ne yɛ hene kɛseɛ kɛse otumfoɔ a ne kyɛ sɛ ahemfoɔ aba koro nyinaa gyina mu na ɔyɛ dɛn ɔgyina ɛna ɔteɛ nti wokɔ manhyia no ɔdi asɛm a atwam firi tete yɛ otumfoɔ baako ɛna ka ho asɛm otumfoɔ baako na ka ho asɛm no ɔrepresente a ɔmmɔ sa otumfoɔ no din but ɔno ankasa ne din ɔno nipadua na ɔde hyɛ wɔ ɔsɛ no ntu na mfie sei meyɛ sei saa mfie no no ɔmɛdi hene but ɛnam sɛ tokonya ne wɔtumfoɔ akɔnnwa no ɔno nso yɛfɛ no wɔtumfoɔ nti no saa tete nsɛm nya ɔna yɛyɛ meka kyerɛ wo yɛwura otumfoɔ sɛ tu yɛna mehyɛ dɛ yɛbɛpɛ saa akwakyea no biam the phrase a yɛkɔ hɔ na ne ho mi a wosɛ mena na wɔbɛsia me ɛyimfo nyinaa ɔmo nyinaa pire firi dɛm bae yɛwura egyina tenten ɛna ɔne ne nana edi nkɔmɔ mebu nkotodwe no wasɔ me nsa sɔre me ne me yere nyinaa ada no kɔ bi ya ne me mma susua ɔmo susua ɔmo mfe yɛ nketenkete na bere ɔmo wura mu no asɔfoɔ mmienu ɔmo wura mu so ɔmo anim saa no ɔdɔfoɔ etu hwɛ me saa mmerɛ ya awurade mi yɛnhyira ma ɔmo nyɛ Opambour sɔfo dabi wonka ho yɛnyini sɛ woka ba ma ɔnni akyire ma wani me wontumi fa nkan Bible awurade hu yɛ mmɔbɔ na ɔho yɛ nneɛma ɔse yɛ ma hallelujah amen. Yes, Opambour na akutie no waka nsɛm bi waka nsɛm pa waka nsɛm ɛsɛn sɛ dɔman no ntumi fa yɛwura ni ntumi fa ne ma mɛyɛ like aso topic bia na pɛsɛ wode yɛwura ɔdrag yɛwura no ɛnyɛ yɛhu hia na ɛwɔ sɛ woka na abusua ɔsɔfo bi de nsɛm aba bɛto yɛ ɔse yɛwura ɛtumi ka asɛm bi na awura n'akoma mu ɔhu bi da ɔse sɛdeɛ yɛwura si ka asɛm no ɔnte bi da like awura n'akoma mu ɛsiane sɛ ɛkwan a yɛwura faa so ɛyii galamseyfoɔ no ɛkwan a ɔfaa so ka nsɛm kyerɛ sɛ yɛde galamsey sɛ nsɛm ne ba no ɛkwan a ɔfaa so ka ansa mpanimfoɔ no awura n'akoma mu straight pakyɛ ɔyɛ ntɛm otumfoɔ akasɛm bi magyena tomu wɔ asantema ho pɛpɛpɛ wɔsɛ mɔsɔre a mose galamsey na mokum nkurɔfoɔ ma wɔ wura mu motototoɔ ma nkurɔfoɔ na mpamkyɛw wohwɛ akoa no a akɔtotoɔ bɔɔ no no a akoa wɔbɛtumi atɔ excavator wɔbɛtumi atɔ katapila no ɛne excavator no yɛ hɔ akodeɛ na dɛn na mompam wɔ ma motɔ excavators ane katapila ma saa nkurɔfoɔ no na mokum nkurɔfoɔ a wɔ mo pɛ biribia ne kɛkɛ ɛwɔ wura mu metwene sɛ wɔama yi yɛ mehena mpa wei na kyerɛ mpanimfoɔ kasa wo wɔwura manɔfoɔ sɛdeɛ ɔmo so baate sika ne berɛ di ɔmo a na atuo ɛna wɔmo pam nkurɔfoɔ no fa bi sɛdeɛ ɔmo yɛ biribia no adaa mo wɔtufoɔ tena ase no wahu sɛ mpanimfoɔ a wɔwɔ ɔmaa yi mu titiriw no nyinaa yɛ galamseytufoɔ na wohwɛ aberanteɛ a ne wɔnante boot wapaapa yɛ wɔde ti wura mu a excavator sɔ na busua obi a yɛ sika nkɔ na hwan na ɛde mo wɔ hɔ sika ne berɛ ɔtumfoɔ ka asɛm bi wie yɛ anam sɛ
wo be twa mo ka kyerɛ sɛ watuma tena sɛ ade a sɛ wo bɛ bla dia wo kɔ bla free so mo bla free baabi askamata na e ko wura bu ho na traba na kiya na wo bi na fa traba no bia na wo bi na fa kwa na wo ti na tia wo bi tan fa wo bi na ko wura bu ho na ya manya ono se bla ayo manya ntuma fa so ano ki wo mu ni muskiri na oto ena na ukuti yeah na asem na okan ni die no kre esan say wona police for the agu am so ne ade mo diska mo koto excavator na emom no panifo bi hye kire wo so mo hwe ho asem na mo yede mo ka enti no kre na yewura ede ye n'adwuma no kre ene mesi pepepe abusua feel free na kire wadwen wo comment section enen de di kan so mesew subscribe na share so de be ya me drop video bia mo sabeti na pe me da sa wo hwe bi makra